Abusiafo, pay attention to this particular video. A very, very important part. Obaso bomodian say obe like. No a comment, no a share. No a share wa adwene because me no na edi dwuma no e wa ha sei. Fast forward, mami fa bibi kakra enne di na me chama de bi. Mami bia be bonnwoma ye fe mami ode. Na ne nwum na oboboye no demonstrate no mebebrebe. Na me chama de bi, pay attention for any course. Ebre a wo bonnwom no na o hyeturumutia. Na according to enwum na chi no Dormaahene ye obi a opetumutia hye pa. Mo hwa de bi. Ade a mo hwe no wa hai turumutia. Dormaahene ne ta hye. Na wo ye obi a wa hyama maame ode de obo enwum no. Wo hu se wo ye Kwadwo Besia. Eti enwum na maame ne boye no, wo de ingredients gu enwum nim. Etu hwe sa pioto ye kutami ya. Eye Dormaahene ene ta hye turumutia no. Mo hwe ne ye pa. Turumutia. Yese domafo ayefofo no turumutia pa no mutashe enti say Dormaahene adane Kwadwo Besia no because ni nyoma bi oye ni social media bia no ensem fata enti mani na ehu say oye Kwadwo Besia ne nantie na asa ne nchia ama obi ehu say apapa no wo frantoma mpokura mpo no na yese wo hye turumutia na kwasea wo hini toto a wagimi Dormaahene woyo hena woyo hene kwase akrache obia na esi dai ena wo Dormaahene wutimi ko hye turumutia ema maame ode timinya wo ede bonnwom wonya kwase a wo hena Dormaahene wonya kwase a hena enka ba hye turumutia ma maame ode achew anya bia maame ode wo mpra no nana ena watimi akwa hu se Dormaahene hye turumutia na so wo hena wo hye turumutia kwase a wo hena wo hye turumutia wagimi wode mumye mfanto ne yebeka ho asem akire obaso ahye video no na afi yentinsi baabi a yekọ we ne de beto mu keke yebeto aso yemfa turumutia no emfanto ansa tachimanfo madawroma mummomode na muntie nsansem we minyanum asantefo sansem ye abai tachimanfo de omuhu so sa abrobe mamu me enko kasantia na Tachimaahene because yahu se Dormaahene be kan tokwa no akopie Tachimanfo se omumla be koma no na wono no atena akiri empredodo sei na wahu se Dormaafo ene asantefo kontokwa apart from say bro championfo ni binom ana se Tachimanfo ni binom ene asante esoso edi ano baabaye da bay how many times no hu se Dormaafo ni bi bloggers fo ni binom ene ye ham so na wo kura busa ho se Dormaafo bloggers no omu wai eya manfrafo bi na omu jimi omu a omu krampo omu kasakra nkwa akire etimesemi nwanam asantefo santo ya Dormaahene asakofa bai momye ntwe na baba pa ne ntwe ni mu ne ntini mu because ese no Dormaafo ne abrofo ne binum apaba obahu se eye boapayo ene Dormaahene sole a wote social media so no ametra simpie so ne apaso no aka nsem e de kira asante na emom no waye amasese no wo mu nkrofo na akasa twon mu ho a wo mu di nyansa elto na adwum na me pa me de mini time a me be kanyansasem e de akire abrofo ni binom ene Dormaafo na wo mu agimi omu ni tire no ene wo mu hene kwasea panyi no Dormaahene mini time a metu nufo afi nso mini nyansasem bia me ba ka kire Dormaahene because wanyini a watimi akọ duru pempenso bia wakọhye turumutia mimi na metu Dormaahene fo adem abodamana minim dia mede metamo eya na Dormaahene ye tunifo na sebia buru sebia kronto wu tu Dormaahene fo no na wakọhye turumutia e be trans social media so na obe cancel fo Dormaahene se wonim se ensa emwo wa jane kokọhye wi dia onoma e bia na betima aboa wo be trans impieso na paso bia na jimeki kankon a na okeka yenso ye ready say ye di jimi ebehyiawo etiabusua ensema akoso wo media no so a sese bunufo ni bi adwa na afi no ma sha ase say wo mu di nyansa beto Dormaahene etimu no mumye gogo tie ensem ni bi ne ye ba ye beto aso afi di o ma hunyansa se mo be kanyansa sem a kire ohene kwasea no Dormaahene mu afi de mbetu nofo mu ni nyansa sem betu Dormaahene fo de e na matana ho a ena ya bromo atwemase ama Dormaahene ni magu ase o media no so no afi na mo kwaseafo Dormaafo na abrofo ni binuma magimi na mu ni tire no mu ba betu Dormaahene fo
munja no mo jimi abusua me se obre yenkotie ensem a bunofo ni binom ene domafo na o magimye no wo mu keka ere kire nipa na munim pefe se sa we ni na wo abusua yetwa ye homla ni yentie ye ba ye beto so Nana ajiman baju Nana obambo mu ase kasa kakra Nana nsoro kasa mu wonfum ti asem a me beken se nkanem fuma oba fachem Nana awie ide oba nwo ha eya chopa nana nkita onanim nsoro ja santefo basem mabewai Nana nsoro so onya akwanya kogina baabi se wo kasa Jaya santefo basem mabe Jaya Mmrantiehene basem mabe Nana sanya be yewo social media isu ya ye do no ye hu a na oyeye ya nso utie asem na kodru baabi a untimi nka bi aye so obi wo panye bone no yo ya nso untimi nka ejish asem na aye koso no eyeye ya pa e wo senka ye mu bi ye wa no e wo se ye ka bi ye dibatem bi nso Nana baabi asemi kofa ye amfa yi entwa yi nti ye ntimi nka bi Nana msoro o man ne Nana anom no ye hu ana ohaye nso ye ntimi nka bi Nana msoro enidie kwan so dwen ye ho kakra na Jaya Mmrantiehene asem man na benja watemnie Nana uhu nipa bi wa apu isu a odi watema na makoma sei oyemnya nso mayeda akoka bi Nana msoro enye disrespect ya disrɛspɛcted Nana msoro Jaya basem mabe ni benya udimbo na die po ma mi bi hi obobe nwom no makohu se wa bonyom ne bedu udin omudu u picture ato so oham se ya nso de ene me ya afa ho Nana nsoro Jaya Mmrantiehene dimbo na sabi ayi nkwasiafo bi munya watennie na ye hu ana ohaye pa ya kometi nso ye ntumi nka ho asen soro we de magisredi nie Nana mesro Nana nsoro watitiem kakra mininsam de manunuru badwam so Nana msoro se video rechiwa tiem minimsa nyame nko na asenwe oham YouTube bebre domafo ma bebre abunfo ma bebre ohaye nso ne kan ye den Nana nsoro tieye na Jaya Mmrantiehene dimbo ni benya watennie na sawa mo ebehini din na bi kan ho a yeso yatima kan bi a kirebe nsoro Nana dem sempa na yetu asem ne so no Dormaahene be kan nsem bi e wo bra onya sa platform no na ne nsem o kan nyina ne se wo se wo hu se eye Yesu Kristo krampo no wo no oba awiase mpo no wo de sikada bi bai anaso commande golden stool bi ma ne bai e ho na me hu se Dormaahene ye kwase ampanyini because ni bibi Yesu Kristo krampo no wuje ne nyumadie edi nipa wa hu ni da no nanso no wode na asem e ka asem di bua ne se wa hu se Yesu Kristo ba wiase mu no obeye sa ansankyerene no na nka mpese obiri konfo e na ba ba yi sikadwa e de ama eye asantefo na be fra no se sikadwa kofi bo free soro abeni ya ga na ba timi nka menkwa no matima kan be ma na kura ne ba na o de ne ba wiase no Yesu Kristo hote se okoma sikadwa bi betofom na ye nne omienu abusuawe de mo sempa sema amote o na Dormaahene mi busa wo ene domafo ene agimifo na mo agimie no anya bia sikadwa amatene nka hwe nipa dodo na omuso mo pesikadwa afa broni fitan oye na adwe so obefa sikadwa nso anya yi
otwinimu ene betre ye pe eso anye yi sikadwa wa abakwasem sikadwa na nkasa no wa abakwasem da ho afi so asante no so no ya abakwasem so da ho enti etu abakwasem na aka bomu ena ye tribute enti enya wadwene da se sikadwa eni abakwasem sikadwa wa abakwasem eda ni baby special edebenti ena nka broni fita na ope se obe na age se obetam sikadwa adwane na wa woni mpefe se sikadwa eni ya de na enti dieba de na wo hwa eniwa enka nipa broni fita na wo Dormaahene wo mpanifo ne nkunyafo ni na wo magimi wo me agimifo e wo se samle ye ko toilet gu munkunya ni na so kwasiafo aduanafo na momoto Dormaahene na magimie no adai Dormaahene no eye yi ana eye aduanafo nkwa ne gu o magimi too much muni record bia na wo Dormaahene jimi e wo se nka aduana kunya na ku dadada so still wo da so te ase e na wo jimie se wanhwe ya edam ene bebo wo obi anytime obeche Dormaahene se onsu anyansa ho dabi eni nsem na okeka ne yepe ye ni je ho se ye ni je wan ka ye metwa video fam ano pa wi anwumle ye besi ni so because wajimi ana oti social media ne so a ye so meche ni nyansa pa ye bema bia koni video mu no ohu sesese no wa ye big mistake ye di asantefo de ye frɛ fa ketwa beje kese o wo de ketwa ba ye bema akese de mu odi ankasa ebe cho nyansa papa ye bebe bia ko widiem amwa fili bonze ye ma wujimi o ye ma de bia na to social media ne so na wujimi na akọ up and down na wujimi na obi anka wasem ye de ye betian ne ye tian so ma bia ko widiem fast forward abusia ye mra turumutia ne so sa turumutia we ena Dormaahene ekokọ share ya ene waji na ni so ewo social media ne so na wi hu ye enke ma ena wo sen ko mu hye turumutia na wo hina wa jimifo wo Dormaahene o ma ko hye turumutia ma wo Dormaahene ko hye turumutia ede ba de ne hawo o hina wa jimi se mi hu bida adai ena wo gu hu anim asesa Dormaahene adai na wo gu hu anim asesa turumutia eye ma ade enye ni kwase be ma wo hye sa ade we na wo ko hye turumutia pa Dormaahene ada wuti abofoma na se wadwe na enya adwuma ayare hosem se Dormaahene timi ko hye turumutia na sese maami ode atima bo enwum pa we na mo pa che se enwum we ye gya ne kwa na sa anwum we no ko Grammy so turumutia anwum na Dormaahene ya bo ama wo no sa anwum ne ye de ko Grammys etumpo otwu mu tan ene betre ye pa turumutia na eko aya abotoma ka ho Dormaahene petoma bibo efa to so because turumutia na wa hye ne de ye nya wa asem ka o ye nya wa asem ka ye de turumutia hene Dormaahene o ye turumutia hene kwase ampanyini wo kwa hye turumutia ne ye gya o this time around the when magu ase papa on say ba ye wo nkwasa sema akokan ye wo na anugwase ni na aka wo na menka sem bi nkire wo usianka mi hu ye nanka Dormaahene unya platform yi nanka wo promote de sese wo hwemu a ebra Dormaahene ebe kan sa asem ne pe no ene sa meeting no omukoye no se makuo meeting o se de ba de no omukoye ye no ene ye nti ho asem biem wo ku ade no kura firi so because ade mu na omukoye ni na wo senka ombo hu da wuro no omu promote no Dormaahene kwase ampanyi nti no wo de ase ade no ene ade ne ye nti ho asem biem akwa ye se Dormaahene ni asantefo na ese ku biem na se ade mu no ni na no wakata so ade na wo maboka ade na wo manya sponsors mpo a wo mu de ka no wo mu ko wi acheri ni na no Dormaahene akoka asem di jimi ba akopanu no wa ma ade mu ni na asai ene busa ho se Dormaafo ni bi kura nya time e promote ye Dormaafo ni bi kura mpo nya time eye de eso wo ye efa program no mkoye na ense essence wo magimi ni ntino ade mu ni na asai ene obi akura nte ade crop pot a wo mkokoye no ni na akwa esikadwa ene yenso yagye som ene yakata so ama no saa no ono ope se de bi ebo ono kwa ni din eye intelligent we bi a oyusu a odi biti wo mu ahefofo na mo wona nchen no e wo se bi ni mu hya ase na mo dwene se da bi o ade ne ya se time
yɛtutu ntoma agusuo na mfifiri ate yɛn ne yɛ ni abre ni abɛyɛ dwumadie kɛseesei na Dormaahene di ne gyimi na wase dwumadie no na ɛbra mo bre yɛ nyina no wama mo bre nyina ayɛ kwa do wa ututu ntoma ba ayɛ wa woyɛ wusiesie ho wo bɛka yansasɛm ɛnɛ Dormaahene arɔbɛhye ni nyina yɛntemo nka biem busa ho sɛ dwumadie no sɛ atabubu okɔ bi ɛnɛ ho na ɛbɔ atabubu din ye boni din wa ha no ho akɔkɔsɛ ne time akɔtena ho ye wie no Dormaahene esan sɛ tibon kɔso na adwini swa ketekete sɛ ntatea wakata ade nsu nyina ɛna ɔno ɛna ye de gyimi no ɛde ma no esan sɛ ye de gyimi ne ma ne ntino amadwumadie na ankasa no ye hu ba bi ekokosi ye do tutu ntuma ba yi na ayekwa mahu mu gyimi amagimi mahu sɛ sikadwa age animonyam afiri mu nsɛm on se sikadwa okoka ho asem no ene yenka mu dwumadie na mkodi ye no wo yenka ho asem po ene sikadwa ne yeka ho asem ene Dormaahene ne yedi natem ene yegu nanim ase ena mo a mo se mo time a mo ba bie ni nan akwakoye kwa mu nsu nyansa na mo mfa saade we mu afutuo se Dormaahene oye ade bia na ebi kwaso obi asi wo because jimi na jimi ebinom na emom no menka se ahefofo na motwa Dormaahene wa hia no mo ye jimifo de abi minim se ebre ene beba na masesa mo adwene ekosi da bai ena Dormaahene ebe yusu na adwene ede agi animonyam na animonyam no kra eba kra no eba jimi mu hwe atemdidie pa enkrofo di Dormaahene atem na dwumadie na nkasa pote na mkoye no yentimi nka ho asem na se mo tenase na mo dwene ho na mo hu se de Dormaahene ye no enyansasem a mo nka enyanyansasem so a atogyemoa mo a mo solve na mo hwe die kwakosie we kura kamia kwakoye se uma komumpo no na ahemfufuo ni bi nsoso ehye tumutia na bi edidi Dormaahene achi because say na Dormaahene timi hye tumutia na wafi antoma na oba abontra o kan kwasasem ne de ebia na tumutia no etwa na hem na se ntwa na hem pa de na se Dormaahene wo ye kwase ankasa seriously se Dormaahene pa se tumutia nhye na se wo ye kwase abusua ye ni time e betu Dormaahene fu biem because ni nyoma boni na waye no a paska abusia me se obre oba so bobo ni ase obehye video no no like no a kire wa adwene peace out it is a boti ba bi na se wonim nyansa na asem bi asi na wamfa adwene nyansa anton na wo kadim semo a yeso de jimi bayi wa no